will be a cover by Grace TV. So, this is a trade young Quantum. Everything will be on here. Whether you see a quick one, and Akosua, and I'm going to Akosua, and I didn't show me a man, never small man, sign a Kirby, where just a wrap up, few minutes video near the aquarium, and then it's a promise. Video, this evening, a very few minutes, because I know, sir, many reports in the breed, a beyond the video, no, a want, intimidation, one, someone, and Koso, video covenant, Obetimia doing to Mugaka, the understand of Koso, and now, ye can't see a Kirby, so that they are the or mess the full episode with respect to, and then a brother, paying for call, and I him feel, which about 4, or yes, or buying him feel. The message the full episode, no, when a fair idea of a Kirby, of course, so any which you want to be I have a content in the answer share them on by Grace TV. A short video nearby Saturday. Mr. What you know about self so over kind one now I like it. I was here, so that we had down. Now I like it, now I comment, now I share the mommy. That would be a book. But before Crassi begin come on, I was here, I mean, I must it's answer and upon your one, I can say, when you're not one subscriber, say they 11,000 subscribers. Manu is the kind amount for Busia, Bosha, Sia, Namo like my 18 Damasi. Say, if we saw burn on a car, Sassamo, a bit Sabri, just say, in your subscribers, there's a 13 account into Medamasipa, Yamisha, Manama, you're welcome. And we are Kevin Prince, and it's out for your welcome. Maybe I just a bit of cry. You're free, or not, you also couldn't issues be a chicken cry. After the young boy out the one, she says, so talk to no Kumasa Montes. We all come and see our friend Busa. In so Thomas, it is soon as your bueno. They say, and penny voices in so bow, I'll say a bow, but men can set a potato soup, and soon I'll be a probable offer. I will Kumasa Montes, but then gratefully to the Most High God of the Abba Fias from J. Quite so. Yeah, Akosa come on now. And then, and say, Nina far. Paakoshene, and then Tupac, Nananom+Update, a home sense of Kaka, Abba, Nina, top of one and Nananom+Update, a day Yana Paakoshene, a call that the Swaba took when now that the Swaba any. Nina said, I shall see an answer me now for him, say a phantom Cassian, but then Nananom+Update, and now Casaman say, a young time Cassian was a mobile video no as it, near the Goka Kirby. Na yatin someone say this video any 30 minutes in for you need 30 minutes in for ha that's my very point so the boy na madam ma enti no say nyina ni yete say eyentam kese ho asem ye wo ho na ntintam kese asem wo ho na Paakoshene de kata abaso otu na okasa de man na confuse say eyentam kese ho asem isremika isansentam kese de eyohene kese na eyentam kese so en kese an behwe mu aka na emom die nti a wo nyina akohye mu na say omo ekọ for him feeling say Nananom+Update akombo kwed akombo na Paakoshene kwed say Paakoshene de character bi ababonten say wotu no etisa character no nyame adom on say me say wo form phone na wo gallery a en character nko an guso me so me ni adwuma wo ayin fakra say Ghana Publishing Authority was a deal but and say we ba no say dey chia dey say na character ba but the character no wan hwe na ebibana kem wan say we na atokone a ebi na chia bi ho asa akonya ebia ne se ne enkrata ya di mu nkomo da na ho asa ba hia se e wo se sign the back na ebedi mu nkomo se de ba ya bia wo benya a fair idea of the issue na anti ene na okasa no anche o body video ni sisi a e na wo chim se die ntia wo mo aba ba for Mr. na him fie ni se na Paakoshene de character ba mountain ya character of the ba mountain na mu nse na se or two Tupac and I said the Ebusuamu Bamping voye on the 11th of March. I will Paakoshene. Now Paakoshene the character about one thing said or chili and I said what Jatum but the supporter must have you know. Sally and Tupac any Ebusua penny bill and look at them more money to just say now Ebusua penny quite number for him say on shady but what's my voice near here I think it's a microphone no I say more yeah okay bye okay what's my voice. Yes, I think that thing now reflects what I say. The engineer also. Intino. Say na me gusu ami cheche no a. Kata ye ba abontia e beto just na Paakoshene de nsa hyase. Evia busuan mu man panyimfo kohia ye. Na omo ye ya na omo asem na ne se omo tu na Kofi Tupac no. Na na chere se odinsa hyase wa makwan se otachi. E ma no kwachi obo
Nana Kwabena Brifudi and I said Busiapeni Kwabena Brifudi say Omra Meshre as acting a Busiapeni. On Sassi and some of the buy no. If you look at the can, I say, yes, oh, Katana cry, at the end of church say, if you're not Paakoshene anyone abba, now every granny in us because after now I give any big grand so it's 2 lands and a letterhead no. Now I'm saying 2 lands until just a simple brain up there. But since yeah, argument every say if you're not Paakoshene, I'm an abba producer there be and Tiasin you say I'm not Paakoshene. Now just say not confused just say na Paakoshene de krata ba abonten e beta chi nti wo mra no mechirem so ti wo mra no mechirem water ye so aba so ku enemi ana no nyina wo bi na yewura na da so aba hene bet na dwam se de amamre ne amane nyina sitie na nchiremu bia wo ho a wo de atum na ene Paakoshene mama hene Paakoshene jase hene ene se na ba ko ka ho ena eba ya omo kire se sabi na Paakoshene hene ne ho dodo no ahoden enhye den nyama nti Kebeya Nananom break kakra na nya ahoden ba waba na obetiri nsem and on say yeah kan membo and say Asantehene memfa sanse me wan Asantehene ti Mr. Mother want na America ni sa Nananom kure so ya o me say o ye so yade nti say ohene bi mpo eswai na osom new gas de se fata yade ba anti ase wom sanse yade aman kama asem na afi yade ama mentumi ansem bi na afi yade nti say yade dia na ho benya se mpanyifo benya abotre amanana eho atono nti Nananom ka say sana tie dia wo mu enya abotre nemom entefa se ka omoa na yenso nyame na ahode mra na ne asem na obia obaya Nananom hwe nkama so nyimra yesa dia na afi bia ko na bekọ yiru anim enna yebuse na nasa na ya na okasa de ma na ko fiu se na ntam kese ho asem no so akwakosie no chese ntam kese ndie eno yiru an beka sanse ye yiru asem dia de bekọ yiru anim na yiru aka me pese ma asem na be wa ho edi kan tie asem a yana na okasa de man na kofi su na Tupac e kan ye no yebia kata no a nti amasisi a na kofi su akoboko no e da so a ha ye ntonkone ye besa de ato afide mi su bi ye di mo komo kakra bi na de akebia enso ato so at this point in time busia yentie na okasa ye na kakra bi fanto so yentie ne say enne so ye buy we kan ho a yaba emprensa na another day so aba yedi kan e de aseda ama no ana piawo wotena se a won se ampa openi yiem na de ko ba ne se enne so Paakoshene asa de akwansre aba se wantimi amma de di kan no de of so yare on the first May Nananom ma no na wo to so wantimi amma nde ena so no wantimi ankyeremu dinte wantimi amma ye Nananom omo Paakoshene efre no omo anya no te nana dade so aba hina ye say omo nkoso a enhwehwe no no omo mfre no na ohunu se asem no eya semhia ense yesu otimi ba na se wa amade a ene asem no eche se edeko manhia te na na de ba ye no te edam nyina ase no mbeja nyina edam ase na obo o kase asem ne edeko manhia ni se nsem ne mienu ba ko ye ntam ho asem ba ko so ye ntumi ho asem mu de na ye ko manhia no se ne de asem a da ha no eye abusuapani Tupac a yatu no na de wo tumfo no de enya no ntina ba ye yanka ho asem ano de da ho ano de e wona Nananom nsem Nananom na be kire eda e be kan sa asem no na wodi eye abusuapani Tupac a omo so mo tu no ane krata omo de ba ye no ana Nananom so omra no mekirem na omo kan de ntia ma ne ba sa na o se ne ho dodo no Nananom kura si yeso ya yiyade te Nananom na mre kakra se eye Paakoshene mpanifo no ba ye no omo modi anom ne Nana Okrofo Bamponsa nkasa omo modi se obeba se omo sa afre bi ono amade a eche se ye ma otumfo asoti ne je asem no ko manhia na de tin hwan na Nana Paakoshene tu wo ebesi na nan wa oh me hunu mama hene jase ne kontre omo de me hom so omo bai de omo bai ye Paakoshene mpanifo so bai no se da ben na Nana Paakoshene hu beto no beba ani de no kwasem omo ntimi anka se bia na sechina omo kan se o se no ho sa dodo no anura o se nura ana omo de odin krabre wo mu nti ne chesa no pe omo ba no eso mbesere kwan ma no se medical aka no sere mo ani die kasa Nananom si yeso ya yade nti ye nyina ye bompa se Nana Okrofo Bamponsa otoso miensa no ho beto no watimi aba na ni kine ya na nsem no beka no oma Nana de asko kwan
adeɛ so aba hene kwan na wɔtumi aka asɛm no na biribiara ato yie tie nyɛ bo nyinaa ase until sɛ ne ho bɛtɔ no ne ho ntɔ no deɛ mo nsan nkɔ asɛm so ane deɛ wɔ nananom nsɛm saa deɛ mentumi nka ɛne deɛ wɔ nananom nsɛm nti ɛda mo ase na ɔno ankasa ama no ɛyɛ abusuafoɔ no a ɔmutu abusuapani Kofi Owusu adeɛ so ɛmu bi baeɛ anaa dabi mu bi ama nti ɛda mo ase dabi sɛ maka sɛ yɛni reason nti ɛda mo nyinaa ase nti nyame nka mo ho ɛda mo ase pakyɛw ɛyɛ okay obusua de yensense su biem madam ne sɛ ɛnɛ so yɛbae weka ho a yɛaba mprɛnsa na anadadeɛ so aba yɛdi kan de aseda ama no anapiaw ɔtena ase a wɔhu sɛ ampa ɔpɛni yie mu na deɛ kɔbae ne sɛ ɛnɛ so Paakoshene asan de akwansrɛ aba sɛ wantumi amma deɛ di kan no ɔka sɛ ɔyare on the first May nti nananom maa no na wɔtwe to so wantumi amma ndɛ ɛnɛ so no wantumi ankyerɛ mu de nti wantumi amma ɛyɛ nananom a wɔwɔ Paakoshene ɛfrɛ no wɔn anya no nti nanadadeɛ so aba hena yɛ sɛ wɔn nkɔ so a nhwehwɛ no na wɔn mfrɛ no na ohunu sɛ asɛm no ɛyɛ asɛmhia ɛyɛ sɛ yesu otumi ba na sɛ wɔama deɛ a ɛne asɛm no ɛkyɛ sɛ ɛde kɔ manhyia nti na deɛ baeɛ no deɛ ɛda mu nyinaa ase wɔn bɛgya yɛ nyinaa ɛda mu ase na wobɛ wɔka sɛ asɛm no de kɔ manhyia ne sɛ nsɛm no mmienu baako yɛ ntam ho asɛm baako so yɛ yɛntumi ho asɛm mu deɛ ne ɛkɔ manhyia no sɛ ne deɛ asɛm a ɛda ha no ɛyɛ abusuapani Tupac a yɛtu no na deɛ wɔwɔ tumfoɔ no deɛ ɛnyɛ no nti na ɛbaeɛ yɛanka ho asɛm ano deɛ da hɔ ɔno deɛ ɛwɔ nananom nsɛm nananom na ɛbɛkyerɛ ɛda a yɛbɛka saa asɛm no wɔ deɛ ɛyɛ abusuapani Tupac a wɔn so wɔn atu no ɛne krataa a wɔn de baeɛ no ɛna nananom so wɔmmra na wɔmɛkyerɛ mu na wɔmɛka deɛ nti ɛmaa ne baa saa na wɔhyɛ ne ho dodo no nananom koraa sɛ yɛsua yɛ yiyadeɛ nti nananom a ne mmerɛ kakra sɛ ɛyɛ Paakoshene mpanimfoɔ na ɔmbaeɛ no ɔmo mmɔden anom ne Nana Okurofo Bamponsa nkasa ɔmo mmɔden sɛ ɔbɛba sɛ ɔmo saa afrɛ bi no amadeɛ a ɛkyɛ sɛ ɛyɛ sɛ yɛma ɔtumfoɔ asote ne gyɛ sɛ asɛm no kɔ manhyia na deɛ tiɛ hwan ne hwan na Nana Paakoshene tu wɔn ɛbɛsi nanan wa mehunu mamahene Gyase ne Kontire ɔmo deɛ mehu ɔmo sɛ ɔmo baeɛ ɔmo deɛ ɔmo baeɛ ɛyɛ Paakoshene mpanimfoɔ ɛne deɛ nokwasɛm wɔn antumi anka sɛ bia ɛna anasɛ kyena wɔn kan sɛ ɔsi ne ho saa dodo no ɛnura ɔsi nnura ɛna ɔde nkra brɛ wɔn mu nti ne kyɛ sɛ anɔpɛ wɔn ba no ɛsɛ wɔn bɛsrɛ kwan ma no sɛ mɛdi kan ka no ɛsrɛ mu anidie kasa nananom si esua yɛ yiyadeɛ nti yɛn nyinaa yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nana Okurofo Bamponsa ɔtɔ so mmiɛnsa ne ho bɛtɔ no wɔtumi aba ne ne kyerɛ yia na nsɛm na wɔbɛka no ɔma nanadeɛ so kwan adeɛ so aba hene kwan na wɔtumi aka asɛm no na biribiara ato yie tie nyɛ bo nyinaa ase ane deɛ wɔ nananom nsɛm saa deɛ mentumi nka ɛne deɛ wɔ nananom nsɛm nti ɛda mo ase ɔno ankasa ama no ɛyɛ abusuafoɔ no a ɔmutu abusuapani Owusu adeɛ so ɛmu bi baeɛ anaa dabi mu bi ama nti ɛda mo ase dabi sɛ maka sɛ yɛni reason nti ɛda mo nyinaa ase nti nyame nka mo ho ɛda mo ase pakyɛw ɛyɛ okay so right obusua that is it yes mama meaning free so okay that is it utie asa na say yes na ya okasa de man na Kofi Owusu odi tu dwa ne nsema na to ne bo ase acheche mu ama obia ate ase sɛdeɛ esi etie na minimum abusua what me voice ni ye yes na okasa de man na Kofi Owusu e na to ne bo ase acheche nsem na ye be kata no wa ha okay but my voice no mote madaroma by the grace of the Almighty God sa kata no nti ama yedu baabi a yedui e wa ha sabre ye kipia da so a wa ha ya ye ba be di mu komo kakra na ye nyina ya te ase because say I think say ye tie ye de na ano asemi e ye nyina so de a o se de nti ama asemi abedu baabi edu nyina na ba ye wura no mani nyina ye se eye de nti ama abedu baabi edu na ensemi e wo baabi okay voice na clear Mr. Medase ama abedu baabi e wo nyina ne se krata no a Nana Paakoshene de ba abonten ene das no nso obekai pa krata Nana Paakoshene etweye e de ba abonten no eno ena sabre ami abedu be away because krata kra ho nsem e ba krata e ba abonten no ensem no ebeye digja kakra ya na bidum kwa che na bebre na doubted the authenticity of this letter but them say I know na ma na kire mu na Tupac say be Nana Paakoshene ntu no
because krataa bi amfi na hɔ bi nipa bi kura yes na bebree adwene wɔn sɛ nipa bi na akɔhyɛ baabi kura kutie krataa yi ɛde aba but I think sɛ adeɛ ebi anap to kofi nso hu sɛ krataa no ɛyɛ nya nyinasoɔ ti na adi ama ɔde asɛm akɔ na ano mu anim ɛyɛ nananom dadeɛ sɛ ɔbafo koyi abafoɔ ɛda wɔn ano sɛ ɔnhwɛ na nka asɛm no ɔnfɔ yɛn na ne nyinaa nsɛ nana Paakoshene ne mma mi kyerɛ mu deɛ nti a ɔde krataa yi ba abɔnten anaasɛ deɛ nti a ɔde krataa yi ba ayɛ ɛta abusuafoɔ no abusua mu mpanyinfoɔ no ɛnsɛm akyi yɛ no nti ɛnam so a ama saa abiri amuna ɔkasa deɛ nana kofi so ɔnyɛ abusua panyin bi nti the key highlight and that's the key point from yɛn nana nsɛm wɔde to gya ne sɛ first of all sɛ the last 2 weeks na ɛkɔ yɛ nana Paakoshene ɛde permission by sɛ ne ho ɛdodo no kakra ahoɔden ɛni hɔ nom yɛ a ɛno nti obɛhia brɛ ɛna maa nana maa 2 weeks no afei secondly n'asɛm a ɔka nsɛm nananom a ɛwɔ Paakoshene na Dormaahene nana Asantehene nana Kontine wɔn nyinaa try sɛ wɔn bɛrekye nana Paakoshene sɛ ɛbɛyɛ nkɔ wɔn nyinaa bɛba baafoɔ anim na ɛde bɛtɔ odwa so na nada so a na ɔdodo no ahoɔden nya maa nti ɛna maa no kɔbɔ ansa afei ɔn sɛ yɛn nyinaa were disturbed efiri ahyase abɛsi nnɛ argument a na ɛkɔ so no from previously na abɛpem ne no na argument nyinaa deɛ na yɛte sɛ yɛ ntam kɛseɛ ho nsɛm argument a na ɛkɔ so nyinaa deɛ na yɛte sɛ abusua ɛyɛ ntam kɛseɛ ho nsɛm ɛno nti na wɔn ɛto nsa de afɛ na Paakoshene na Tupac akɔbɔ kura bi sɛ ntam kɛseɛ da hɔ na nso wɔtu no but ɛnɛ yɛtie na yɛasɛm a ɔkan a ɔkyerɛ sɛ daabi ntam ɛnyɛ ntam kɛseɛ ho asɛm na ne nyinaa yɛ krataa wei yɛ ɛda so yi yɛ a ɛba abɔnten efiri nana Paakoshene wɔba abɔnten na yɛsusu sɛ ɛbaayɛ ɛbɛhyɛ abusua no mu wɔn mpanyinfoɔ asɛm a wɔn kan no mu kena ama yɛabɛdu baabi aduru nti ɛna sɛsi asɛm akɔduru ɛyɛ baafoɔ dadeɛ so aba ahemfie na ɛno da nkyɛn a sɛsi a ɔkyerɛ sɛ nananom deɛ nti a wɔto nsa frɛ nana dadeɛ so aba nana Paakoshene nyinaa ne sɛ nyɛ ne bɔne na mmom ɔmmea no kyerɛ mu krataa yi ɛda so ebi a deɛ nti a ɔtwerɛ krataa yi ɛyɛ nyinasoɔ bi a ɔmaa no twerɛ krataa yi ebi kora na wɔn nkyɛn bi wɔ na ama na Tupac so ate wɔn asɛn ebi a deɛ nti a me nana Paakoshene me tae mmaa mpanyinfoɔ no anaasɛ abusua mu mpanyinfoɔ adeɛ a wɔn yɛ n'akyi yɛ a me na wɔn nyinaa yɛ adwene si etu ne sɛ kɔ edu sei nti na maa Paakoshene de krataa yi ba abɔnten nti nyɛ sɛ ebi a ne bɔ ne so ba ne nyinaa ne sɛ ti nana bɛba na wabɛkyerɛ nsɛm mu deɛ nti a ɔde krataa yi ba abɔnten nyinasoɔ bi a ogyina so ama ɔde krataa yi ba abɔnten I mean it's as simple as that so nti yadeɛ deɛ ɛyɛ nti yɛmɔ mpa nse nyame sɛ ɔnom na ahoɔden ba a menim amammerɛ but yɛn nse nyame sɛ ahoɔden ba na kwan da mu a nana akɔkyerɛ nsɛm mu na biribiara yɛ bɔkɔɔ na once and for all biribiara nso ayɛ asomdwe sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ nti ɛno ho nsɛm kakra ɛna yɛde aba abɛsoma mansan na krataa yi wokɔ mu a ɛnhyɛ da nyɛ sɛ ɔmo sɛ krataa wei no na ɛyɛ more of divine charity yɛ ha yɛn nyinaa yɛbisa nsɛm akaba na yɛmu nya abote yɛbɛpɛ mpanyinfoɔ mu nim amammerɛ ne amadeɛ na wɔn akyerɛ mu de akyerɛ so yes parish doubts need divine charity I mean more concerns I'm also having the same doubt but ɛnam sɛ mi nim amammerɛ ne amadeɛ mu ntina o de yɛn nya abote but mɛ try sɛ ɛnim onim yɛ mɛpɛ panyin bi a onim bi paa ɛfa the traditional settings no is the traditional setting mu nyinaa how our system no esi teɛ na ɔbɛkyerɛkyerɛ nyinaa mu akyerɛ bi adeɛ nti a ɛwɔ sɛ basa but I know sɛ yɛwɔ nanom wɔ fekuo ahodoɔ yeah fekuo biara wɔ deɛ ɔda fekuo na no nti ebi asɛm bi kura wɔ hɔ a ɛba mo fekuo no hwɛ sɛ ɔbɛka ebi a fekuo no ka na ankowie ka na ɛni aba yɛwura anim so ɔho nti me that's what I'm thinking sɛ bi a wɔn nyinaa yɛ gyaase fekuo yɛ a gyaase dadeɛ sɛ ɔba fekuo mi nka ne saa na baafo dadeɛ sɛ ɔba daa no nti no ɛna ɛma a nana kofi so de kɔɔt ne kɔ wɔ hɔ nom ɛde ɛkɔto nanom anim. Nti I think say ebi a yɛnhyɛ da ɛnha adwene ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so but yɛnya aboteɛ ne yɛnhwɛ ɔdeɛ mesɛ mɛpɛ mpanyinfoɔ bi a wɔn nim de wɔ amammerɛ mu na wɔbɛkyerɛ mu akyerɛ ebi a na wɔbɛtumi akyerɛ yɛn nsɛm yie ankasa na yɛate aseɛ na afɛ biribi a ɛnso so ayɛ aso so that is the letter a ɛsɛ si ama yɛabɛduru baabi a yɛduru let's not forget sɛ krataa a yɛka ho asɛm na na de ɛba abɔnten on the 25th of March ɛba abɔnten on the 25th of March. So
I know so that there's so about fake no. Another there's so about him the dano. Yes, that is kakra yatse. So that there's so about fake no. Now there's so about him and the dano. And also about the just fake no kasa dia ayo. Ana saman hinene ana bu abasa. Ona ye otumfo just no. But that there's so about fake no there. The enemy said another there's so about him the dano. Mr. Meka. So the GD say be an and a man and I confuse so the court no a call on a boy so this is it ye nya abotre na ye hwe nyame ya dom na ye nya panyin bi a wonim de e wa amamre ne amane mu a otene bo ase a chechiri ni na bu ye dia chere na ye tia say because at this point in time yeah questions are you be na ye bi say bia but you say bibia be ye boko na fe bibia and so I ask you so the whole issue ni na yes akata ya e dam of it so let's not forget say that is on medical guys on the 25th on the 25th of March, and as I can't say American, a free Nana Paakoshene or buy. That was sad Danoa. Now almost 3 days before celebration of life for that number. Now court cast there be Montreal so with celebration of life for that number. It's and say I was a koye mukaka. Now you two was go and say mukaka and sana dia ke bi atwas. Entima court yes omunya abuche sad Danoa court cast omunya abuche and I call the crate, and as another purpose in the crate babon tears, or no crown. A busianum when you father or maqueno or techu. That was 2 weeks after, say, a busiafono, a cusio Paakoshene, yes, almost not to pack no. But that was on the 11th of March, and on the 25th of March, crate babon. But I was crate is what dates now was never 19th of March because I know yes, I done and not share crate in Sashasi. Another Paakoshene in Sasha crate as no. It took 6 days. And Sana Eba Abontin was 19th, but the Abontin on the 25th. That is 6 days after. And Sakate Eba Abontin, Yede Emunchimo, any more money in Ibesomonti. We can only cross fingers. Nayashe said the ensemble Bessiaco. Niaswing, I may say, one amrem now, Omepia, and your boko, no amrem now, Omepia, and Yaswing. So, okay, Kata, yes, be a minchim, a busy old Nana Paakoshene Katano. Nana Paakoshene the cat and a bit too and Tupac there be cat we and your cat on the bar bonty bit too and I confuse. Okay, cat my kind of bed 10 times and then myself also for the very last time. But I say me about never being as I was here, I was a cocoa for chamber view. Oh, I can't tell you now, King Kanya. The words of the cat and say, Nana Paakoshene nature say, or the what mark or the to me, and I say, or the support, I'm the Abusian penny for a papa. And the years be on the crater and a bar bontin so between an Tupac there be. However, or not the crater bar bontia now or the rubber stampe, and I say, or the between the Abusian penny for no iron so pepe. And the Yamea Domine Sabia and a company for anyone else or one. We did ye pass a moon as one inch of your domain and I'm not be able to be BNC. Yes, be your how near money there be a my a and I was another Paakoshene Ekochim. I'm giving you said, I may have done an answer in your hotel. Ukakuchim ye, now Mantia Siaba, now Fedia Kebia. And so it was now. Binya may say, why is he so invested in Paakoshene family affairs? He has some more. Okay. Mister, but that's part of the question we have about. The guy said, Danwa, you call Paakoshene. Now, Omo busuafo ne kan nsem wie no ye na me kwa me busa busuafo penifo se na minim se bia mu sie signe ana se but we ye busuafo ni we ye signe aye amamre ye ene etu ohene nso am se ye twadwan ne ade but busuafo ni sie ni tu so dia na cross no mo tire se man penifo ne ye fa life no mo ka se ebri a mo si nana asabusuafo ni no omo je ensa broni ensa yi snap yi na enam said ne omo chese omo tuna na confuse wa de se Odobroni ti no ensa omo jige no omo chese omo de koma Nana Paakoshene no omo jide se omo nya de koma Nana Paakoshene de a na sipi ana se na awie bibia se de amamre ni amanye sitie enti Mr. sa question mi akọ be busa ho no e omo chese ensa omo jeye e ma na busu apeni de no be di ho no sansa na omo san de akoma Nana Paakoshene enti can yes, until me wrap up kakebe catch on the video any 30 minutes. But then just to clear and say many things and once I can't na my samba baka. E be nti kata here that's we. And on the kata no a bar abonten said the city. O dey ma member so kakebe ni tie nie. E dinya kata yi ankasa na na de bar abonten be two na
Kofi Wisu Davi. Name Oka Nkata, the wedding of the letter nature say, or the supporter ma Abusuan Mpanyinfo ade a ɔmayɛ no. Nti wɔ say, that is upon case 2 lands, Paakoshene Kumasi ne say free. Upon case Atenankunya, and a cat Efra Aba. And I will tell more say, notice of the stillment of family head and the stillment of an interim family head. Nti Ọdabọnti ano de ba bonti am obi ehun say obi anhye ne so se sia mprempren akasa die eye abusuapanyi yeyi na fura kunya so ya ye de abusuapanyi fura ba obehwe achi interim abusuapanyi yes nti o kan character na say I Nana Boache Amponsa Akoforobo the third Nana Boache Amponsa Akoforobo the third Paakoshene, a Ghanaian by birth and nationality of P.O. Box N88, New Tafu Kumasi, in the Ashanti region of the Republic of Ghana, do hereby declare my support to the principal elders and regent of Akona royal family, Akona family of Oponkese, stool of Kumasi Paakoso, for the distillment of Mr. Victor Kofi Wusu as the head of the family, effective 11th day of March 2026. It was no Nana Boache Amponsa Akoforo buying the third. Ya also miensa. Ya na ya Paakoshene. Oye Ghana ni. Ya Ghana ni a ya wo no se Ghana ni. Na fe Ghana, that's what mu nationality mu se Ghana ni. Ya na address what they can ho PO Box N88 New Tafu Kumasi. Ya wa Asantehene temu. Ya wa ya man Ghana mu. And na all can ti ebuso ti you say, do hereby declare my support. Enti ne kata na dia o just say or can one come obi ata or declare the support na say or tie the ebusuan mu mpanyifo principal elders no and the regent of Akona distribution no aye ya the omo yina na say omo chese omo tu na Kofi no or the title nti kakra ya o no so the title say ebusuan mu mpanyifo ene wonya kan na akɔhyɛ mu omo say omo tu na Kofi Tupac ya or the nekata na Paakoshene the nekata yi ba abe rubber stamp amina de abetaicha mo bia won se ono nso asana Paakoshene o tachi ya o de nsa ahase na wo hira so se dia esi etie anti on since the 11th day effective the 11th day of March 2026 11th of March 2026 na ye wukuada sa da no na abusuafo ku hia ye e wo Paakoshene no che se wo mo ya amambani amaya de tu ya na Kofi so se de esi no na wo wie no mo to so bi no say by consensus of the family ntina say oni abusuafo nyina after say what best support the abusuan mu mpanyimfo aye no e na wo san tire bie makase oni abusuan nyina so akobenkrom enti nyese bi ono oni abusuan nyina akobenkrom o che say by consensus of the family I hereby appoint Mr. Jones Kennedy Brefo, a member of the royal family, as the acting head of the Akona royal family of Paakoshene. Enti eno achi no yes so oni abusuafo nyina na se abusuam mpanyimfo nyina ka bom ene abusuam nyina ka bom se tumi e dia ma na sana Paakoshene nti no o ka mo bia te se wabo eni dia na brase kwan se wabo Opeyini Jones Kennedy Brefudin o no Opeyini Jones Kennedy Brefu wa ka abusuam no o ya abusuam mu nipa ye de se wa abusuam mu se omra no ma hwe akiri o ma acte se abusuapeni enfa ma ekwan distribution wa Paakoshene. The way and worker can be say, I humbly pray that you kindly take note accordingly to we and also say now one vampire say will be a inti said there is etie na bibia nyaboko we and audacity thank you not in sasha say Nana Boache Amponsa Akofo man the third and the medical catch up say oh share wa date no mum year 19th of March 2026 19th of March 2026 and no any da now then sasha krata ya say however, Kratay eba public domain ema yenya bi ehwe yenya ye TV ebeke mwasem on the 25th of March. That was about 6 days later, Wednesday, 3 days to celebration of life. Lumba&Akosua Serwaa yomo court ka say celebration of life for that number be omo twintwen so omo to ombo ase kopim se ko be nhwemu wi ansa de aka bi atros no ena sa Kratay ya make a chere busua eba abot na mi so boku watch me am boss obi trading say command the Paakoshene invite both parties to ascertain the reasons before issuing such letter, please. Okay, Mr. As I will be a church kakana, the attendant said, I know they mean to me, can once, but the minimum say, Mr. Before 11th of March, you know,
abusuafo sai hyia mu wɔ paako so ɛma dana kwa yɛ kɔ hɔnom bi ɛma dana no ɔmo asɛm nyinaa ne sɛ ɔmo twɛn sɛ yɛ nana kofi usu bɛba na wabɛyi nsɛm bia no ɔmo twɛn sɛ nana kofi usu bɛba na wabɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu na ɔmo twɛn yɛ nana kofi usu ama ɔmo yɛ sɛ ɔmo ama na ɔtwe mmienu ɔmo de akɔhyɛ na ɔtwe mmienu ntɛm ɔmra ɛno na adeɛ kyɛn yɛ sɛ nana kofi usu yɛ interview wɔ Israel from ɔkaa sɛ o ɔno kora na ɔtwɛn sɛ ɔmo bɛba ne hɔ na ɔmo kora waka ntɛm agu ɔmo so sɛ ɔmo yɛ na adehyɛ ne mekae sɛ nsɛm bebree but minimum adeɛ abusuafoɔ no ɛyɛ sɛ wɔto nana kofi usu ɔmo de krataa bi ba abɔnten ɛnyɛ sɛ bi a mekasa de ama ɔmo bet meka ne sɛ ɔmo asɛm ɔmo bɛka ne sɛ if it's anything to go by there ɔmo de krataa bi ba abɔnten a na ɔmo asɛm ɔmo ka ne sɛ ɔmo afrɛ nana kofi usu mpira ahodoɔ 9 abusua ɔmo bɛka a akyɛ saa kata mbɛkenka ne nyinaa wɔ ase sɛ yɛ nɔkɔ sɛ yɛ nɔkɔ deɛ ɛbrɛ ne nka menhyɛ dɛ nim deɛ ba de abusuafoɔ ne kata ɔmo de ba ne sɛ na bisa na ɔmo sɛ ɔmo afrɛ nana kofi usu mpira ahodoɔ 9 sɛ ɔmo bra bɛde nyinaa no mpira ahodoɔ 9 no ebiaa ɔmo frɛ no a ɔma afei ɔmo kyerɛ sɛ sɛ wɔbu ɔmo anim tie bi na afei wɔn tie abusua n'asɛm ɛna ɔmo sɛ wɔyi abusua n'asi nkyɛn na ɔne asɛm ka wɔn sɛdeɛ ɔmo ka na meka ne report ne sɛdeɛ sisi ɛnyɛ me na meka mo adaro ma ɔmo sɛ wɔyi abusua n'asi nkyɛn ɛna ɔne abɔntensofoɔ ɛna etu anam ɔyɛ a ne nyinaa na ɔmo hu ne sɛ in the interest of the family na ɛboa ti na mu a ɔmo yɛ santi bi sɛ for Nana Paakoshene deɛ menim sɛ wɔfrɛ ɔmo ansa wɔfrɛ but deɛ menim ne sɛ abusua no mu mpanyinfoɔ ebehyia wɔ Paakoshene ɛna I mean 2 times there me Kobe. The last but one, the penultimate one, no. Yeah, I know omo ko omo yes omo na 2 weeks omo no. You omo twen ya omo yes omo na 2 weeks no. And the last one I hear the koye the 2 no. I know say Kobe. But the busuafo na krata omo say 4 times. Next aside these 2 times no. Ebi ane o 2 other times we omo friend na. Ebi ane the media phobia in year 20 and I hear who ana bibisa. Mr. I hope say I kakra no but as to say na ankasa nso frɛ funny there no dey mention the name once and there but Brennan Kavia and I say Mr. say hope Nana Paakoshene doesn't suffer because of the hanging in time I say Mr. yeah you won't buy is in terms of the just say yeah when you can see in terms of the one to say friend yago but you say bibia be boko na bibia come dia musua say see baby and some about every no this year there is no final date according to Nana Okasa Okasa de Nana Kofi Usu Tupac no so I'm trying to say nyame ya adom na Paakoshene woto no na ɔno nyina aba na fe mpanyinfo adom aboa na wato ansɛm so apɛnsɛ no kuma sebrɛ na de sefata na gye kana gitie no na no mato ɔmo ase na owura nsɛm no afɛ bibia enso ayɛ bɔkɔ nti no ene de si ade akɔ akɔtwo but ye bɔ mpa ye sɛ nyame na everyone na bibia ayɛ bɔkɔ okay Mr. say I think you should have stayed out to okay and no crap Mr. now I think say me sure say the man we nyina akɔ ba any say say after say 11th of March na you kwada da busia mutie the madaroma do on the 11th of March na you kwada yeah busia focus here one can so much na Tupac na 2 days later that was on the 15th that was on the 13th of March and so that was on the 13th of March and so and busia na fa bi su ko share mu ewo Santase Emma yena na me born the video ya no na kasa ye ya na asem a wo kan nyina ne say omo so ye busuafo ni bia omo ka busuafo no ya omo tai na Kofi Usu achi nti se omo ekoba se busuafo ni fa bia kohia se omo tu na Kofi Usu ewo Paako so a omo so ye a section of the family ya omo de omo say omo nyi ntu se tu na Kofi Usu Tupac na Kofi Usu Tupac e da so ye busuafo ni Emma omo chim zo omo de omo tachi pa na no ena na no kasa no o kan say enipa wo betumi atu na Kofi Usu Tupac eye na Paakoshene nko a ti say na Paakoshene nko a misa what do you say ebia nti na ma ne ba sa but na kan say na o kasa na yi ono na kasa sa da no be ka press conference call so Santase na o kan say nipa ba ko a na say nipa wo betumi atu na eye Kofi Usu Tupac na Paakoshene nko a na Paakoshene nko a ne betumi atu nti o say na Paakoshene say omna bonten Emma efani efani na hu say sa asɛm a abai ye kyerɛ sɛ busuafo akɔhyia wɔ Paakoshene mo tena Tupac ɔno na Paakoshene ɔka ho bi anaasɛ wɔn ka ho bi ansa na Paakoshene ɔtɛkyere anaasɛ wɔn tɛkyere sanso ɔmo deɛ ɔmo wɔ didie sɛ na Paakoshene nko a na betumi atu na Kofi Usu Tupac this was before na Tupac interview on Israel from Oka sɛ kɔtɔkɔhene nko a
ɛna ebetumi etu no eti bi gye sɛ bi a ɛno nso na ɛnam sɛ na akɔba sɛ abusua no ɛfɛ bi si yɛ tumi ɛfɛ bi si yɛ ntumi ɛfɛ bi si yɛ ɛfɛ bi si yɛ tu na Tupac ɛfɛ bi si na ɛbi yɛ ntu no minimu adeɛ bi a minim ba ebi ma dwen yam sɛ bi a na nam so ama na baako so sɛ dɛ bi mi na meyɛ ɔhene a abusua no nyinaa meyɛ ɔmo hene na meyɛ kuro nyinaa hene nti saa na teɛ deɛ a mefa krataa ma ne metwa asɛm bisa masa na madwen yam sɛ bi a na dwen yɛn sɛ ɔfa krataa ma ne metwa asɛm tia because let's not forget sɛ na ɔkasa ɛde ma yɛn na kofi wusu kura ka sɛ na baako so hene nko a ɛna ebetumi etu na Tupac ti ɔsɛ na baako so hene sɛ deɛ ɛkɔ so no wɔn mmra abɔnten na amansa nyinaa hu sɛ wɔama kwan na sɛ wɔma kwan sɛ wɔtɛ akyire na sɛ wɔntɛ akyire nti medwi hu sɛ bia ne nam so a ɛma na naso de krataa no ɛbaeɛ nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ wɔde ne nyinaa no sɛ ɛmpɛ sɛ na nam akyerɛ nsɛm mu kakra ebi adeɛ nti a ɔde krataa ɛba abɔnten betu na nakɔfo si Tupac ti yɛsɛ na naso benya nkyerɛmu na wɔde ato yɛn na nam na bibi ayɛ bɔkɔ nti yɛmɔ mpaeɛ busua da bia meka me sɛ yɛn mpaeɛ bu nyinaa sɛ nsɛm etuo betwa because some of us we've had enough. We say you be extra. I have been poor. Na ye kwa, na ye fa, na ye ba. Na just nsɛm bebree. Ti ebenya na nketo atwa. Na so bia baba. Don't hwɛ sɛ na emasi kɔ no a. Bibia nkyɛ sɛ ɛtu betwa ni mu. But ye anyway ye mompai. Ye mompai sɛ nyame yado na ahoɔden ba ye na Paakoshene ne fa nkwa dia. Mze ɔkɔ na ɔde nkyɛmu kɔdɔm Nananom a bibia bɛyɛ bɔkɔ na afɛ. Asomdua ba. Na nsɛm na ato atwa. Na bibia yɛ bɔkɔ. But let's not forget say ene na Paakoshene na odi hɔ bi sɛ dɛm de kia ka yi na yɛtie yi na ayɛ ni sansan na ho dodo no better na no mmiɛnsa ɛna ekosi na man sɛ deɛ na de tu dwa ma yɛtie na sɛ ɔpɛ na ɔkasa de ma na kofi usu Tupac kama yɛ tie ɛde tie na no mmiɛnsa na ekosi na man ɛyɛ na Paakoshene mama hene na Paakoshene mama hene yɛ tai ho no dwumadi ahodoɔ nyinaa ase ɔtai wɔ hɔ paa na Paakoshene mama hene na ɔhɔ no bi afei na Paakoshene jase papa na Paakoshene jase hene ano so ebesi na man bi ɛna afei na Paakoshene kontire na Paakoshene kontire ɔmo nyinaa ɛba yɛ a ɔmo ekosi na man sɛ deɛ esi ɛteɛ and then on the part of na Tupac deɛ na Tupac by and then the ɔkasa ma no by ɛna sɛ abusuafoɔ kɔɔfoɔ no bi nso ɛba yɛ a na ɛnya asɛm kɔkɔ nti abusua yes bisa yɛ mɔ mpa yɛ sɛ bibi abɛyɛ bɔkɔ na because no matter what me dey there be America me say if it do menim say there be an abedwin ebia na nkene kwanse bedu say ebia men kan say nyema bia na nkene nyema bia na nkene nipa bi betimi atoto ne yie na ebia bibi nti ebia ankoba ne saa meka even no ma no popo kakra bi boy empanyimfo asem ti meka na matome bo ase ho nyema bia nkene nipa betimi atoto ne yie na I don't know for reasons best known to them. Nyema bia afro on so ama ne koba asa na abedu bia din keni kwanse be do sabre because from the genesis of the story you papa yi that number ye nyame dia besi na ahyase no ba no na it was all glory na ye ni monyam hye enioma hye se ehye obrempo ni monyam na enioma na efe but the kind of event no na kura ye ba akopɛ wohwɛ mu a ba bia ba bedu ya na ha adwen kaka ya na ha adwen pass ye be hwɛ nyame ni maka nyame so no kura na ni kwanse bia eniema ba bedu ba bia twere but agya ba ye ne de akwakoba ne saa enti wo ka na waka eje ti na nra me ba ye video bi se o de si ye bia si awie de course bia akoso enya fe ne be kemu asem but mesre se o no matter de si bia no me makoma so de ba kopa sisi amesre ne se o de yemfa ye maame no nsem se Lumba&Akosua Serwaa wa na se Odobroni yemfa nto nkyɛn sisi a na woni makoma so ade ba akopa me bɔ mpan se Lumba&Akosua adompoma o de momma kwan mo nkyɛ no ba bia makora ne nia bema o deserve so ogu ba bia akora ne nia bema asomadu o na who call some asomadu da we bisa wo so asomadu o de bi ba bia o gina asomadu de bi ba bia o gina what be konto papa asomadu di wadwen ya o say who call some asomadu who call some ba don na bo ame enu say obia wa da dwen with respect to the nam so aman say abedu say it that me present me come but me ma say me na say o de no matter say the okwo ye o de ba yo de wo ye say yo me ba madon no matter the o de ba yo de wo ye say yo the o can say eno de ye mfa to nchen kakra
but me dawa na no na asem bi si ntim na me say hey but yɛn fa gone ne bibia nto nkyɛn ebi anam sensem wo si yɛ nti ɛyɛ no maame akɔhyɛ abɛmpɔ ma that Lumba aba wa nkobi ontimi blame no and I mean me dey me fa me nkɔ no but me tell am say okay ɛnyɛ hwɛ but ebe si na me ni say bi a yɛ maame onim ba bi ekura ne nua bɛma me ni say bi a onje ne nua bɛma na ni ana asɛ wa ha ti me ka na me say wo dey wa wo hwɛ me bi a yɛn fa bibia nto nkyɛn oba ya access wa asem wo ba bi a ogina bi a yɛn fa nto nkyɛn esi atwam nya fa de bɛka ho asɛm but they have many say nti besi na nyina me ni say maame akɔhyɛ abɛmpɔ ma or access to baby a yakura ni abema meaning say bia maame akɔhyɛ abɛmpɔma or access to baby a yakura ni abema nti mesrɛ sɛ wo de baby akodu bia yɛsɛ wɔyɛ bia yɛ kɛsɛ wɔyɛ bia to aso mesrɛ mo mo a mpanyinfo bi a mo na mo nim baby a yakura hɛ pada de mba mo ma kwan wate na maame akɔhyɛ abɛmpɔma wonya akwanya na wo de wo hu sɛ ni abema na so because say ye wo ye man Ghana mu ni mo be wa akwantuo mu obi o bia ne maami be ye nyame dia ne papa bi be ye nyame dia bibi ntie bia na akwantuo mu ne ma sem di wontimi ma but emere bi o be bia oba o di nhwire kɔ asamando na o di akoto ne de hye ne naso bisa no ko da ma bisa I'm staying in the middle but we my this red dey kakra bi na me dey to bisa wa da ma obi enya hwe wo ni tua ense bebre na akoso but nyame ti azi bibia be so ho me am director obi training back up the whole Ghana bisa no krasa ya na ense ni bo ya me ha me oh ya me ha me pa but me this ready am dey to mpanyimfo ni na ani me say na stress en ha adwen a komo emwa na maame akoso abempoma ohu baby a ye kura ni nua bema e na me ka say obi o we bi o wa kontom edi hye bi be ye nyame dia ebia no oni Ghana ha nti ontimi ma but dachi bia di mfie num mfie miensa mfie nan mfie du mpo na oba okọ na de hye na so okọ akosu no akọ en de hye I mean okọ kana sam kakra obetimi aka ehwe bi no de ba ya no de atoso this one person die betina wo sa wa bre bia ye maami onya akwanya ehu ba bia ye kura ni nua ba me anase wonya akwanya ehu baby ani nua bɛma ne yakra no ana ofin se ba sa be ma yawdie no akoso e ba sa e be ma awerho no akoso panti mesre busuafo madaroma mesre se we dey se campaign fo betumi a na en ha adwen a aketo amade sre de ne se momoa na nka maame no onya akwanya na ohu baby a yakra ne nua bɛma na ebia o won pai mo bi pra akɔbɔ ho na watimi wonhwe be kwa watimi ni nua bɛma akodi nkra na bibia yɛbɔkɔ as what they say bro we all know now where the body was buried you should go to find some elders to apologize to his uncle with your penny to find out the place oh samu masumadu mate aya samu asumadu de Odobroni mate enti I say ha adwen because I mean nyame mane mpare ye nyina mo a mo hwe nyina nyame mane mpare nyina but it's not saying obi no matter what na ohunipa unia ya mo free from krom de na wonim ba bia mpo ye kra no timesre mo ma me no ehu ba bia ye kra no ate na koma nto de okay mama ma me na bibia anya boko mr wadaroma ma seminar no sir why na bibia anya boko ndi abusia this is the update ya dey beso me now that's what the same way achi. That's what they say. Mr. Debbie, I'm not being one. Mr. Just say we are unia na say Obama ya one sided Debbie. We dey ma this ready ka say. Omo mo na ma me ne hu ba bi e kra ni nia. Na say nhwere bi ko ya kotono na so. Na on na di nkra. Ma say mu na no. Ma say am mpa ebo ina no. Say we dey mo mo na ma me no. Mo nchen ba bi e kra ni abema. No fa nhwere bi ko ankoto so. Mo na ni abema ni nkra so bi kwa so. Na bibia anya boko je busu ameda mu na mase ya bre pa na won say it's a long day and then so say be kan share Katia Mountain so teacher say ya bre pa but nyame adon no dia be dra so de mu na mase samo je na mo hwe ye din se bo yachi de beto fom bia de beto fom bia ye san ba na ye de abesom de be sick bia ye so nyame na ye dan no nyame na crying ye so wonu hu ye mobo no no ye nkwane ahoden
na bra nyame hu e baba do me nkwane awode asem we die beto fo be be sa ba ya be som ya so nyame se omo ana aso bi ma na to ntwa ni ne ntimi nkonkwa enim na bibia enso enye boko se dia esi etie ewa ha na yakɔ abusua awosem bi ewo ho no mo ho mesremo bo se na me nkasa nche abusua mesremo se na me nkasa nche ampa on ze madi so yes we want my brother monhwɛ de da so abusua abranti na semo ya bizo boku bo achinya mi sure me am boss obi trading me beka abranti yasem ena ntempla me am boss so boku bo achi esi kwabna da bi jina mo fam wa no afi me am ofa kofi ya o Germany ofa kofi rush town ofa so boy afi mama dina kusi no ne chese obi biara abusua ya me mo obia na we show obia na wo hwe abranti ya na sem ye me yase minim no pa from school time ne hojo on pene ho asem onye basa na asem na amana ko ban se nyame ya adum abrantie ekọ de sukuu ye hye de dwumadi ase ana wise da bi obepe oba no na tena abobra ya nyame adum ware ye kama oware ye 6 months pepepe ena ya de therefore kidney bi abema ntam abrantie ama no nti abusua abrantie ne ntimi nkọ no aba odadem ntimi ye na ho hwe ese asem na ye si fanti nam stepi me fatu mo so robon de se nyame nka yi na ye wakoma na ye moa kaka ye betimi bi ase be ya abrantie enso ebetumi asere na kidney issue ya wanya says ya just a stage 5 kidney disorder ya was stage 5 na doctor for what you say so mutumi asa abrantie yade a omobehia sika twitwiridie $30,000 ai so mutumi asa abrantie yade a obehia sika twitwiridie $30,000 and sana omutumi asa abrantie yade na no nanche na what you be okọ dialysis a omoje no 1,200 Ghana cedis, that's 12 million. Emoting pa na mebon de rose abusua nyame ado no kai na yakoma na kakra bi e betimi bia yemfa mo abrantie na ono so ensre yemfa mo abrantie na wo sinida de mo na bibia enso enye boko nti abrantie no the number any check no mobile money number is 0549 432276 0549 432276 0549 432276 edin no Alex Ofori kakebe nyame be ka akoma bia abusua awode wo bia yemo abrantie wate na onsre na adumura nyankopon so bedum aboaye na wakae no cha adum insurance wa yes wakae bible so obaku na fo na kakra bi aka na ode ko ba afo de na ade chia na kuwa ayemabuso so obu abrantie nyame be kae wo na so kuwa ayemabuso o a nice guy pa na mama the picture no ka infa ebra na yade bia nyamaye no oni o abusua oni nice guy yade ya o omo brand e free yare obi benya wa na free yare nira yesu yade ya o irade centre ni wure ma yarisa yo medwane Jesus ahumo bro nyamye me ra ho se ma yarisa yo medwane yade ye yo ah yade ye yo radie be shoma yade ye yo ah yade ye yo radie be shoma sika wo hono se wo yaria abede na wenya nije akwantu wo hono se wo yaria abede na wetumi akọ adwuma wo hono se wo yaria abede na wetumi aye Jesus we mobo ah iradie senjeni wure na yarisa yo medwane Jesus ahumo bro nyamye ma yarisa yo medwane nti yare ye yo yare ye yo yare ye yo
Eradi Besho Mabusia, a very nice guy. Just said, Bema was a pisita. Only you, a dear, and I'm an ambassador, Miss Remobusia. Yameka wakoma, na enya wo hye so madam mabro mi kwa mkoto dwem. Yameka wakoma, na ahoden wa ya de ba ye. Abranti a wo sipisita o. Hwe, na me hwe. Ntimi nko na waba. Ntimi nya ne ho hwe. Ama sesi ampo. Obesori o, obetenase o, obewura ha, obefa ha o. Age se ma me ne papa, na eja mo bibia. Eti mo ba no so de be ye bibia be ye boko. Timi sere busuafo. Sa hoden wo kwa. Kakra bia betimi de aboa ye nya bia afa boa na ma wate. The din the Alex Ofori. The boa body number is 0549 432 276. 0549 432 276. 0549 432 276. Afe so person the for bank and so bank near Fidelity Bank. Account number is 2090 2614 73117. 2090 2614 73117. Edini ya costless deco account name no costless deco. Njebusi amoma ye mwawati na abranti ensre. Na mese mafibo set. Nyame kai mafibo set de abusuya. Ebra wo kai abranti na wo kakra bi a wo de boa no. Say once 10 cities, 5 cities, 20 cities kakra bi a fa bo abranti wate. Na nyame be kai wo se de wo kai mafibo set. Mafibo set. Nenso awrade akai bi o. Mafibo set. Ene na edu mi so awrade be kai no ma na duro so. De wo hwa abere bi a wo san kai wa brabo no de for abranti asem ye point of contact na bom paye na fa kakra ma abranti. Bisi nyame ebe ye o se nyame be kai wo busua. The Bible says Jonathan and David. Now odo e wo won tem na nya odo ketwa. Nti do be kra ma Jonathan eji David. Ebe ananka so no ne woni aka penaku no. Na wonim na me pagya David no. Ebe be dre. Then David hwe ya sa o se nti wo bia ni Jonathan fi a metumi aye na ya na. Papa bi wo ho a wo ya edi mfie wa ha mfie ahasa na mpo wuni ho kra no a wasefo nyame gina so e de kai wasefo because you see your generational curse and your generational blessings nyame be gina so no wa kai wasefo busua kakra bi apesa o de bo bia igina so wate na yen kai mi yen na ye mo na nyame be hu ye mobo na wadoma boa yen na wa ma yakoma so ade abem e we na radio Jesus Christ nti amen abusua afi metonfie mesremo amadaroma Ghana for mo sorry o Ghana for mo sorry na ye muti na metonfie efie yi e wo atwema yabe abusua efie yi e wo atwema yabe 10 minutes drive from Sofolai in Sofolai baby Prempeh College one Sofolai interchange I mean one of the landmarks akasi e wo Kumasi Sofolai interchange ya ho eye am baby oko baby oko bia obenya ka akọ oko ebu akwa oko mamponten oko chese Kumasi Invatech ejiso akra no ne ade sunwane brekum bechem de ya nkwanta baby ya sehwe o nyina obenya ka akọ Sofolai ofiri wo oko baby efe wa 10 minutes drive from Sofolai now busunya efies we kama se yesi awio eneze obenya asase atokra no chese ho sem bebre oto asase no kura wi a langas na we bo na we do fa na we twon sere ne abasa wan wi a chanko okohwe wo kra nkwa asase a wawoto no we nyame adom ya to asase na sifie na sisu awie na nyese bi a nipa no on pefia na da bi nyesa na adwuma maami akodi babi chi ana abusuafo ina anso e ka na wakodi chi enti no bibi a nche se na se tena yomo twa wani aba Kumasi a no se kwabna enam se medwen Ghana fo nti ebia na obi nso se si a oye adwuma wo Kumasi a ya onya ya enka obeba Kumasi a na se onya ya nko obenya fie wo Kumasi a na watena mu abo ne bra obenya fie wo Kumasi a na wakoso atu Nananom wo mu ti kwabna sa de a kasa tenten kwabna wusu be bon wo de wo mame all by Grace TV so say e be ya ebedu achichi na obi wa akoma pa bi so pese o to fie ya waba na maton dia manti ma me dia wa dwen Ghana fo ti na ma ne ton fie a 4-bedroom house one of the bedrooms no a master bedroom me say ho kakra ka ho no za won oba te won na pese o fre oba it is all use megaphone because I was kama
The OTM go want this use megaphone. And after your dining hall so kaka was spacious dining hall. After your kitchen as some busipi sita. Hosun ohobe bow bia kama. Modern one he be tete jari there be more I tete jari there be bia. Modern kitchen. I was modern kitchen. The safo shower there modern kitchen. And after yes answer garage kaka kapa with you. Garage na with you na busia. Me say garage na ko 4 buses be 10 be ko fie e be ko garage o mpu e na pe and na yasanse o rooms ni bi o ho a ye nya nya hu adwuma enti no no rooms no wo to ko ta se dia opese wo ye no bia na wa ye na kama na bibia enso ayaso ya disafonya asem ko na wa ye na bibia ayaso mfie yes rooms to ko na se rooms na e ho no opese wa converse na study room a e ma wo masua de ho a to jiwa we see adesua na control wi ase opese wa so ye no bibia office na working from home a to jiwa opese wa ye no rooms say living rooms here bi na onya more rooms a Odobroni because it is imperative on you, my dear. I told you why na the opposite way no. Now I understand the BPI. Come on, me sure busia say wo hwe me I need you na rase kwan so. Me be number this is afan free what the BPI come on. Na me dey come kwa the safo way. Dey come kwa ye summer hat na wo fio. Na busia so wura gate no da wo no. Gate no hwe obonkum so. On say simpie bi wo store sa. Ai dey come kwa summer hat wo. Me say on na me kodu ya me hu summer hat me cast there bi. Me nkofie, metofie no. Me nkofie kwan bia so metofie no ena me koto eboto mu ase na coins ene safo ane se boto mu ye Ghana for mon sorry o mon sorry na ye bunti ena kobna mu koto eboto mu na coins ene safo ne se mu je na fie ni city no kama pa sama hati bia wa ye adwuma bre na otimi kwatena so na ne u hwe krom na wo zepo drink aka na bibia kama eho ben abu akwa eji otu wono mu a hu agu akwa hu tana so hu kwada so hu santase te na okota sama ati eso a na ne o zepo drink na wo hwe krom na wo fa adwene esanso ye new site etinya fa na twoka wati wa kan we abu we da bi sane ma ne bi ni wono so wo a obetimi adwene akwa ni obetimi adwene afa adwene beboa wo ama oso aba mfaso e dia bre wabusua ene woni awakina umpewe na dia na pe eye atwema yabe 10 minutes drive from Sofalai eye atwema yabe 10 minutes drive from Sofalai. Busia yankwe the yankoji efie me bon number this here so your pen ready na me more efie no era number to just see the funny free yes number is 0249 165994 0249 165994 0249 165994 ntia wode no ho nko a dia misro busia ni di na ba kwan so funny from this here and I want to one more 0249 165994 0249 165994 0249 165994 Mr. Say say you wanted to buy the house but Mr. Say me koye me ni botu Mr. me koye na me hu fie no I'm the cameraman na but you go watch him the film cameraman because cameraman say masa to come on to baby and video bia to come on to baby na feel me am to because no feel na me bu do me feel ti me dwen say bia ma ho de so ma control Mr. but me say bobo nkumbo ni fa Queens any safwa any she butom ye Jesus Christ any go say ya ba ye kwabri ni ba asemo ya ba obi a me say cameraman to come on go baby to feel but me say bo ade safwa me say bo me botom wa Queens any safwa na me say ye asemo ye be kan say ni na yi ene wachi and I was no problem. Me try simple fun. Bobo money bi obi wo so. Mr. Me ko check bo money so a. De wo so entimi nya hwe. Em say entimi kwa ento cement ba kumpo na ye fie ho ye. Ana say ye bibi ho. And I because no problem. Say mo bank account ho. Nti yen check no so hwe. Mr. Fie wa me ko check bank account ya. Oh gate your way. O say ye bie ketewa bi ho. Entimi kwa entwa safa no ko entimi nto safa am ye. To boasio empre ho eya to boasio na from ade o padia onya me pabebo debi ehwa na Mr. Mejina wa na tu mi sakom na me say to boasio empre ho eya to boase na from ade o padia onya me pabebo Baba debut. Okay. Mr. Jansam kuto. Me ko me se me beto. E na hwa asem aba. Ti me hwehwe am debut. So the face tie die. Me ma na nkwa abonten. Pese by Grace TV ni. E na tofi ma me.
Except by Grace TV in a toffee. Mammy Nunti and our Mr. Abna. Mr. Say, this guy style. Mr. That's a good one. Gone are the days when we used based on the girls. Mr. Ubaki had story on 2019, 91, and 93. And that's a good one. So, and the dream. And there was a one to one Martin, a few way. Not double fear. It's the same so that we are Madame so that is a few way. Obi of by Grace in a better few. Obi of by Grace TV and a better few. And there was a yamature, the entry Yamabe, Yametias, PBA. Yes, may brother money be for the very last time. 0249 165994. 0249 165994. 0249 165994. Our Achuma Yabe. 10 minutes drive from so far. I will tell Achuma Yabe now because there be there be. Hey, Kumasi, yao. Greater Kumasi. 10 minutes drive from Sofulai. Mr. Simboki, I started my car when young money. Mr. Wadaroma, we go to you, Wadaroma Blue. We go to Memoso, but nobody ever to send him a 21 country, Mr. Wadaroma. Jabusia, Yakoya Fine, let me be uncle and from my affair, was your Tiemian. I was in our hot, Tiemian, Wadaroma. Na ye mo tell sima be mi ntem ye nko me ka say enche so kasa tenten masemo yawa ye asemi abusu ya me kanfo obi trading enterprise e dia ma kuma say South Central Junction me say me the obi trading perfume Mr. so make yen to na me twa me the obi trading perfume egu me ho akwa Asante Mampo Mr. Mijina Mampo adwuma ru na comment won me am boss to bugu but obi trading and now me call ho e ko di adanse because I so for being in Bessie. But you be trading perfume go me ho ekwa Asante Mampo abusua me gina Asante Mampo na obi afre me e manten so when you manten obunu east manten no na manten man na no kwa be twan de chairman sai wo be hia kotokofie na obi afre me from manten obi afre me from Atebubu obi afre me from abamba so obunu east obi afre me from Kasai another dem say Washanti region here yes ma but adwa ane Atebubu manten kwan so na obi afre from Asante Mampo Bobin obi afre me say enkronkoko fiase agina so me kro wani nasu ene tijedumase obi afre from Odonkron kwanta do man kesen kwanza on say ofi me kro wani nasu ofa ahinkro na okon kwanza utwetwam wo san ko nyina so ekofa nyina su na akofa tijedumase na namu akopie enkwanza Donkron kwanta Donkron kwanta so Donkron kwanta mo mensa krom na de what yes in kwanza e do ko rem kwanza fie no nya de na se wona okon nyane o pese ko sese man so no Mr. Obi from Donkron kwanta we no East region en kwanza Obi from sese man kwanza ana no modaro man Obi so frame me from kwanza yen fa en kwanza kokofu ba ko so frame from kwanza asaman ba ko so frame from kwanza nkwa bi se ko bena mateo perfume no obi am gina Asante Mampo station no Bijina Mampo station. Yes, and it's a member no. And yes, Bijina Mampo station will be a firm to come and Mateo perfume. Go first call the campaign was come na. And the one man tiam say master had all that my brother oh we say be am boni be am there also obi nya na boni so. Na Mateo perfume I say wow. This is Asante Mampo station wa na me tough fried rice Asante Mampo station. We say yes am keto amante Atebubu Kasai be church hey what you use wo o remember. Abusuya abusuya me wrap up na say be low battery pa mo fanche mother man na you for you na very more 6% enti na kwaje o perfume e wo obi trading anyone tad papa no papa there obi trading enterprise kuma say South Central Junction ho na bibia be ko dia ma mo fanche me wo low battery nya say bia e bit bibia light won ya de na on say so na bo me papa there so ni kakra e ko your phone and so on nti ama o di charge say aje say aba normal man so ni kakra free mo ho enti ama me charge enti me charge for the meantime so the message mo say monti ase na yen fan from Mr. say I don't understand why the girls are chasing hey Mr. but I want to say obi trading number no is 0530 994553 0530 994553 kwai na kwaje on tag papa on papa no perfume papa na bibia nkoye fama na so bedi ho adanse na de nyina di aboa na wiye say your body I share now menye we quick na say me 5% penyesa phone bedum de me kan for the amount biem e recharge automobiles e bia o pese o twika o sika so
enye hwe ko recharge kakra bi ekura bi on be jina ma car o be say o ton wo car ya wo isu ache ko o account o be say o de car free account o mba no problem just go to recharge o ma be car no na o ma be boa no ma to car free account o ma be still e be do an so apport ho o mo agent ho yo be kan dia ma na bibia ye kama e recharge automobiles o ya be adwuma ni so akoy na o mo nya hye na o mo ma car ni bi na bibia ankoy fa ma o mo number no e 0243 633 669 0243 633 669. After your number back account is 0534 815 871. 0534 815 871. A recharge automobiles. Omo kumasi asqua the akaya no more asqua. And accounts omo achimota overhead na say recharge. I was the battery need me phone need yes ade anka won say me see advert church papa no asem ni na won I decide for papa asem dey mo ya we dada entisa NCT afei me kan for better grace financial services the amount financial freedom for everyone. Financial freedom for everyone. This is say Ghana for more America and Canada. Mr. Muntie me pa. America and Canada for motion Mr. Mo advert ya mo dia. Madaroma. Muntie me pa why Mr. Mo. Ghana for more America and Canada. So open insurance company papa dem ho abata financial company papa dem ho abata na kina bi okwa onye mo wan chewa better grace financial services. O de ho abata na no mu sie sika. O ye intermediary financial group. So I'm sure about bonus scale bounce them. No insurance company papa be at na bata now no to na mo na bibia kwe at the amount. All the whole bata one now no see can call pension e ko ba so here sika. On betem sika boom the amount. Yeah, tax free. Sounds na bra we see sika no so how ya man ye bi ba na nti wontimi nya adwuma bi ma na so na so nya man pare. On be sure community obey nya media. No ma hwe wo ma no anso. I community o ma be college so apon yi bi na bibia e kama dia. Ma on pray na ope. Follow my Diana number 813 American number 813-408-1084 813-408-1084 813-408-1084 Battle Grace Financial Services Mr. No what James say financial freedom for everyone financial freedom for everyone financial freedom for everyone no about themselves that be here come there my busu Ghana for more American Canada money o muntu na mo na be here be koyi e dia insurance company papa here or mo intermediary financial group or be insurance company papa na bata one hwe na go hwe nchira ko be insurance company be won kwanche be do won ko bata no ma o hwe no hu no na o sika na ade na ayekwa me pese sa beto ti for number no 813-408-1084 813-408-1084 abusia yefa nyina mpem elha nyame adoma be pe be hia me de kwabena wusu ko so na hwe by Grace TV nyame nka o makra bye bye